Ayo. Okay, me jare kaka. Oko ji scan. Oh, me to me koji yo. Oko ji. Sa. Me ba. Oko de ma wo de. Oh, the mama. O ma wo say. Say no de ma. Mama pie me ba me wia. Why? Huh? Me wia ma be ka kire di asem kra nia. Na me bi sa so ma wo say. O ma wo say. Me yibi to ade me ba me de aka ne be ma. Ti say ya mfa sika nya wo say so si anu o use sika no. Ade. So san ka wo frɛ me ka kyem ti say ma mafia me bi sa wan ka won kan kyerɛ me. E di asem kra ni wo de ko me ba. Dia grani no ka asem kra ye ye. Me frɛ na bi sa no so. En frɛ no, en frɛ me se kotena se wo de me ba. Oh. Yes, me frɛ na bi sa no. E di asem kra. Oh. Me ba. On kwaji scammer me no. O kwa scan we use scan na say me de aka. Me use ni nyina. E di asem kra na. Nsuo na egu me so. Egu so. So everywhere. On sorry free ho. Me frɛ guy na bi sa no. Me ba so aste da so gina. Oda so gina ho. Oda so gina ho. Jari ne jai dede no. Me ba o. Wa baba je. Na say we want to catch him so wa baba je. Oh my gosh. Ade na wo hye wa sha no. Oh. Me dey ye ntem na be so koyima me na me ne madam fo ni ko ba bi. So no dia nyizo. Dari so nyu dia. Ubro. So on. O sadi o be. Abo. Ade na wo hye wo kire no. Ja hu nse hunu ne ye na pie. Oh, insio no. So no. Jenna. Yes. O de so share dwade ho be ye 4 hours. Won kwa dwade 4 hours adan. Sabi o wa toju nso nkura be dwale 4 hours. Oba she ho nye ne. Sa. Wa ba be she wa ma kokuro nkura sanya ba de so share dwade ho adan. Jenna. E di asem kura. Baby. Yes. Ya ntem no so wo ko baby no mesu ko. So se mitumi wuru babia na ho. Na da bi o ho no sabi o jana ni gu hanka wo huru nwie. Oh. O so be share 4 hours. 4 hours. Nya masem. O de munko de meba. Me de ngina ha twen wo nwie ya me nko e bia. Bra aden. Efi ha dware ya nkwa wo dia. Kan so efi honom. Wa be na waba. Wa be she ho 4 hours so dwade no wo nko ade a. Wo dwale wo nwie da. Ya ne ntem nipa na asem a wo ke wo so wo ko baabi. Na wo so dina ho. Ese so ko hye dem. Me ko hye dem nya den. Eti mu da so dina ho hu. Okay. Ya ne ntem. Ya me mimpie. Wo wunti ya be ma fie wura, ya be ma fie wura ya trata. Me mpie Wo mpia ya me so me nko ye. Na dia yire ye ni hwen. O hye no mpia me amekwa kwetene fi wa ma. Aden. Ene de nsemfo kura. Na o ka sa dwade no nko ade ana. Na so ye nkwa wo dia. Ni hu de ye. Wa fi na akɔhye ho no me pese me jiska na nke ko guy. Me de wa mpia me wura ho bi. Na de ye chese. Akɔhɔ bi hu ana. Na wa be sa dwade 4 hours. Aden. Me nya nsuo na wo to agu nsuo ne me ka wa se mo so wa hwe ya me wura ho baby. Se me mpesa me. Fa wa dwade tete sa. Hey! Hey! Mala la. Sentina un peso be pie no. Jine. Chama. Basa. Me hu na ni mo fia. Hey, Tunai. Shifo. Na nsai me hwehwe wa wi a. Me bae no onam fia me chia no. So ti fia ha. So on ti fia ha. Dabi. Me kwa mi nim no. Ha. I'm a plumber. You a plumber? So are you a plumbing in the bathhouse? Yeah. We are crossing ni pa o. Obehwe de be nsuo. Fie ha ya ye wo no dwade ha plumber bia ni ha. Plumber adwuma wo ha. Me site ne bi anka baba be. Ye nya auditor. Ha. Wa be we yon for yere. Woni ni won nada. Jine. Masa kanu kura woni nada. Jine. Wa kanu kura dia meyo. Woni nada me boa. Bra. Na wo yesa. Nya botre. Me nya botenye zai. Basa. Baby am fine am dey here. Wo fa he. Ye to me fit woni mi. Chen kwasi asem bia kwaso wa ha. Wa we boa.
Twe kwase asem bia me ba ye wone gine hye adwaye o sister. O sister. We bisa go say me ye plumber. We are one who do so papa. What Jimmy kon wa. Me ya be for me ya kwa tuo and obi dia ba bo ma ente ha ma beti ahia me kwa nya na obi so tito ho blood we nya me bo wa no so bia wa no pimpim no tito ho me chia wo ha no so ma ba chia no hada minim se otifi ha ana no me hu ma chia wo no so o ba be to no ho na ba hwehw ano so na ya abaifo e be na ya ho okay se sunsun wi ase wo Bema akwa si egura ni mu ase. Wo mema wiase nyina wo. Me se wo mema wiase nyina hu se wo na mu timi se me si abo. Open there wa. Ujimna okwa na be dikada. Open there wa. Wo ni mu ase sa. At the crowd pot ya be yen se wan kan wan hwe ade me the time be so ashiw se sia. Me kra dia wai wo sha ba na se. Wai bo na ka me pache wo ni se ba be pie we su. So your sister so video won your sister so ba wo. Wa nya de. Mo mo san de oye wa. So nka. So we be fuo. Na so be tia. Ye panti. Asa so ni ti pe so ni ti say. So ni ti. Hey. So the team pejani so me so nya wo ta. Mane karo kra. Oh mo mane ka de obeye na odwaye wo ye ne san ne tima ye ne. Oh wan ka de kwa. Wo karo kra. Ma shiwa ni so dia mutie mesam. Se muto muti family ansem mesam. What you say? Se what am do the police say no wu. Ye nya me pa no ko police station simple. Member Sobolo. Bra, ma menka sem benchiro. Da bia kwasi buroni bu baby. Or see to keep somebody clean and his wife is refreshing is so manipulated. Is so manipulation or in all circumstance. Make come na kwasi we are say ade nyankopon chiri kura bia ware ne wo afa chira kofa ne yire ne nada eye ade nyankopon chiri ya chi wa fa no adwaye sa be fa na adwaye oba no so ya fa ko be ko me ka chenchire me koi uso ba bo waso mun kan chen so sister ko sister no ma nfi o e kwa ba oh be me na so say ya buro wanya de madam yeko Wende makopa asemo. Sister wanya shade say. Me nim honhom abewura me mu. Me sram na wo ba wo kunu. Na what say nipa na sa da wadwaye e woni be da wadwaye adai mu de butu sam asemo amu nim bia. Na se mintimi nyi me sister ma me catch en oso be ma say you are witness. Oh, are you a witness? But mintimi nyi. It's some friends. If are you a witness, it's some friends. It's some friends for what? I that's when you protocol. Mummy nya mu. Na some amu nim say me kunu tun bo adwuma. Aware so de ye ntini na hia. What do you want? Ntini na ntumi nya he ajojo. Na anu do ko friend akwanso be kuta ntini. Ene ise o. Oye ade. Wo ye disappoint. Ye do ko wani mbegu asi o. Yo ye me nefe. De me ko wa. Enya sade ni bi mo. Enya sade ni bi. Matia. Enya bi. Ntumi mbo adwuma na obi bo adwuma ama wa. We dey asem. Mama nwe. Wo wiase wo be fu obia obi yiri wo dwaye eye mu wo Aka oba hima ade ana ma fam fu fa wo kunu no nya ni mo do antu na mu tu nti o de waye ka kire no because ma meka bi ahyem me ba cho abotre ade odem ka metua ode ka Krache. Come on, Musa. Munya butrema. Ka de waya ohun. Ade ase wase debio. Me buofu ase edi ni ogro. Ase du di agbo. Ade waya. Wan ka de me show wa. Ekoma ya na ofiri misra mo. Fifiri anto. Sena make a choice akomo ya fa me. Akomo ya fa wo. Tigare na fa wa na ase. Akom ne ba ye no. Ehu an se amoti ada ba be fa me obi adwa ye se sram. Omo ba o be bi adwan no omo se me ne omo yira da ba o nim se akomo mi so aka
Obeka no kura na yemfa nko police station yemko. Yemfa no. I say One I say you need dia grobi. Twa wan twa ya dia measure wa ha. What the family here? Musu be ni. Akom na wo so mo ti ane na de me ko si. Akota so na be akota so na be. O ka se be to nyuma ma wa be sa wa ha na. So akoma fa no. Wa akom de na fa mo so so ne so. Mo kwa na o se me de mabufuo ba mo so. Mo so so. Me ada se me de kwa akoto. Oh, jaje o kika no. Ase me so ne so ma de tirima ya ne de. Se wo no kwa wo mpa ne se. What me ko ro obi adwa ya ko fa ne yere. Egbu adwa. Na so wo mpena ne ge na se de menti ase. Ade ne mpra no yeso ata ba fie ho. Mo ne me ye yi o mo botwe ma o se mo tie 16 1 Hey, mo nya nkwasa. Wo mu ntimi nso ni mo ametwe no. Ofa nya Kwaro baba yo. Sifia onu mo bia mo daka wo afa mechi. Obegye di say enye we nko. Mesi akwo we. Nneoma wo ye no krom hadi system woni na ho. Woni na ho. Na wo ye wo. Enye msime da so.